Amani any amamre benyan we ADUMASA media, YouTube ADUMASA TV, and Facebook ADUMASA online, TikTok ADUMASA TV. We must subscribe to Jumedi. No watch Jumedi no. So ama unia enya bi ahye. ASOKORE MAMPONGHENE Kumasi ni fahene wato form. Na ya ba be dru ha no de ye ba be peni pa property ana wo ye. Ye na na sama de wo ASOKORE MAMPONGHENE ma ono so abrewane ne banyina abo maka nkyinagu e wa bra aduane esi jaso. Enti ya be piemu wo ha no de wo de ane so bekoso anu afidie no ada ADUMASA TV e wo YouTube ADUMASA online wo Facebook na de bekoso bia ye de ababa besom ene me amidi dwumanye mu nyina chiame na majo tata de waba awura mu wo ye hwan de Debrah ne sei e masa na ogya ne wakiri kunafo ne hwan kame ho ne mo wura midin e de aduana de hye bedi akomini menu abema Zak ene ye somo so I for yes ama kwa babie ADUMASA TV ye nana Boakye Ansah Debrah ASOKORE MAMPONGHENE ana sama dia wo ene na wotweda ye de asehye so ewo ASOKORE MAMPONG na ene busua betena se na wo de ayie ho hyehyeye nyina de ato edwa santehene ena ne brempon atofom enti ne tie ye nya ne se otumfuo ni fahena wotoso mienu kwantakese hene ono ene ba betena ayipa so ayeye nana Ansah Debrah ene ye nana sama dia wo ena wotweda ene dai ede ama ASOKORE MAMPONGHENE no enti ne ADUMASA TV said ye da ye mo no yababa be piem wo ha ye nana wo ba betena yipa so wo ba be si 7 preduasa ye nana Boakye Ansah Debrah ni wono ma wo si nanan no ne di de sen wono so fakuo be kra na owom na ono mpo sen na ne wone ye papa yi entem esitie abrewa a sabi nko twen se ne ba ebe kra no Ansah na ne ba ato ano no ene de one ne bagina edaya o man sorry we eya hosem kese a ato ASOKORE MAMPONG asanteman ne kumaseman etine yababa be piemu wo hanom de anese se wo yo nani britie kese pa ena abo ASOKORE MAMPONG krodue na sade asante amane ene amame ye no no na wotweda ena hu se busua ede asehye so sade yakan ne asante amamre obi to a ye setuntum se kokon no eno bi ena hu e wa hanom no na eye ne sehye no se na tie kete babro phantom from eso ebabro enti yana na saba ye kunafo ene ma enso atena bia no kunafo ne ma atena bre ena ohu no emfoni ne so no enti semei ma ene kunafo asabi wo mo so aka atire ena wo mo no aha na sabi preduasa yewia no ma wo mo betete sabi ensa aboade ensa aboade kakra bia wo de ba ne de aya hoboa e de aya ye nana Boakye Ansah Debrah ene yana na sama dia wo tosomienu ASOKORE MAMPONG emantie nuanamo Nsongo Traditional Council of Chiefs Asante region Alhaji Mahmoud ni Ibrahim Bambo aha wo so ene tia no
Nsongo Traditional Council of Chiefs and one Abusia Putoka Sam yes a family and so enete Sabia Apataya say Abusia and no Yanana Boakye Ansah Debrah Yabasha Dania Abusia for the be near Pen and Wapa Sam I prepare money I won't know Nanima Wababa ASOKORE MAMPONGHENE Plano Ebi and say Yabakoswaya Srow say Oyo Fufro pay and all the ADUMASA media ADUMASA TV subscribe to my dear say Emma Unia Amani Amamra Asante Yawo Ewaha Eye and a ye no Ayane Umumi and Sam Aye 7 years now what you know and a year pa and Obusiaba Trance now I say ya or the Bayer dot ye that ye no Ayata 7 years Yana Nanamo have a punch Sabi no myself to Kulinu Company na atire Debrah aba ni akoka dotie egu yemame eni ya papa na yema sama dia wo ena yana na Boakye Ansah Debrah eso December yana nanoma etna ayipa so na ohu omo ewo emfoni ne so no emefa ne se nifafo na ade atọ wonanie nti semre yana na 7 producer yana na ASOKORE MAMPONGHENE na Boakye Ansah Debrah eni honoma wo hwe akire nkwanta kese hene otufo ni fa hene a otoso mienu na hwe akire yana na Boakye yam abebio na esel ono so so mfantefo hene na foase hene so so abahar ababetena yipa so a omohwe na ene na wotwedai omadi ede ama yana na sama di awuo ASOKORE MAMPONGHENE ma ene yana na Boakye Ansah Debrah nti zebede yana na Boakye yam abebio ana semei ono so ene ye otumfuo ni fahene kumase ni fahene toso mienu eno no nti semei yana na Boakye yam abebio nkwanta kase hene foase hene ena yana na esel nti nifafekuo dia yana na Boakye Ansah Debrah ne wa wa akire no yana na kwanta kase hene ena seme yana na esel mfantefo hene ena foase hene nti seme nifafekuo ade atọ nani no ena hu omo ewo emfoni ne so nananom a ye no ma yesese ya ye de be yana na dot ye ena ohu omo ADUMASA kasa mfoni ne so nananom hira wo no mo mie wa adwum so be subscribe dwumadi no wa share dwumadi na amane ne amamre ye som wunya ne ba bia se ADUMASA TV
Ansah